Efi baby ajiji si kampuano. Nananom de kukuru hwe ase. Emprega so na adwumaden. Afiap ma hankradio no so. Eha eye yeji akwantu a yetue enye yeji ha na ye ka ye fro shema eye boat na ye de ni akire mu ewo oti mantemo na arehusem kakra ewo mu ne se ye bedru ha no ye shema ye de ebekọ oti mantem no mu ten no etu agya ye nti na wo se ye fo bi edikosi makango nti ye hwe mfoni a ye hwe ya eye shema yafra ye fi yeji eko makango na yafa ka na yatoa soa ede akofa saraga na yakwa kopie mu ewo oti mantemu a kura ye koso no eye Nchumuru Traditional Area kura ye freno Bejemsi eho ena ye ko yakwaje aware eyawaregie efitete yedwumadie no yemfa ntena faako babia obi ebeto nsa afre ye bia no yede ye ni kiremu ekoko di dwuma no ema eso eni eye kama ti wei akwantuo wei eya akwantuo a yetu efi yeji na yako du makango yefi makango a yebekọ akopie mu wo saraga enka ho yebetoa so bandai banda ya de kosise yebeduru Bejemsi ya ewo oti mantemu eye Nchumuru Traditional Area oti mantemu Efi baby ajiji si kampuano. Nananom de kukuru hwe ase. Emprega so na adwumaden. Afiap ma hankradio no so. Obenim bosumi nensia. Lana benya afa ho de fi ngesi abrofo nsam. Ebinu aboba abodin. yabedu makango yebetoa so na yakosaraga esanse ekwan no enye enti no ka yede ko saraga enesi hwei number plate kura ebi emmo Amai mudaso. Amansambo mudin baby amubekobia. Kana amai mudaso. Amansambo mudin. esanse ekwan no ewanti yene nammoa foforo hyen na bedru dambae no na ka bia ni hɔ a ede yebekɔ Bejemsi esanse saa kwan ni de enyenyenyenyenye nti no aboboya enkoa ene ka ekɔ hɔ ene moto na ye dɔɔso nti aboboya na ye foro ya yede ekɔ Bejemsi road Bandex. Eduane ni bi ejai. Omutu bread. Ede na ohun. Waka say Driver we na dey. Efi baby ajiji si kampuano. Nananom de kukuru hwe ase. Emprega so na adwumaden. Afiap ma hankradio no so. Obenim bosumi nensia. Lana benya afa ho de fi ngesi abrofo nsam. Ebinu aboba abodin. Ebinu ya benfo. Ebinu so ya kunyine ye mamo. Ghana ma ye mamo pa. Ebinu aboba abodin. Ebinu ya benfo. Ebinu so ya kunyine ye mamo. Ghana desia. Aboboya. You want me papa bin tira. That shall not fall. We are still changing it. Driving towards Bejemsi. We've made some few miles from Pandai and we've come to Kenyere. We are heading towards Bejemsi. We have been told that we have about yabedu Bejemsi ade ache Bejemsi kuro no na ye hwen enche yede awajie no
bɛrima no ne n'abusua ɛkɔ akɔkyea ɔbaa no ne abusua a wɔkɔtoo wɔn wɔ Bejemsi no. Ɔsɔfoɔ ɛbɔ mpaeɛ na yɛde dwumadie no ahyehyɛ. We lift up this gathering unto you. We pray that your presence will take preeminence this morning. We come against any altars of the enemy that will begin as an initiation of this. Ochami obeti amanato empanyifo se muyo ha awia yi a anopa yi a enye bone ye niye mu a se empanyifo ka se mi se anumantu a obuada se ye ba bi etu kwan na control mu a ekohia oba bi a no kwasemi nani agi oba no ho na obisa na chi kwan na cheso oba no efi Bejemsi ha na Yesu adomonti oye na adwen se no betena na fe odun ho bomu se awarefo na nso o se adfuria de yemfa no kwa enti o se odi akire na amande ne amambre kwan so no obeda ne ho adi edi kan abebo opono kokoko mu buye kwan ama no se mo agina wa tu na mo di krata tintin bi ama no se won ko hwe so se opeso be ya amande ne amambre ne dia onso ko hwe so afe na onyankopon abuye kuma e okwan mu se enne dai obeba na fe amande ne amamre a aka no baba abeye se enro a na ehye ekwanto na ase ya nim se dia ye kwan esitie e oversee ti enro mo bedu ye kwan na je se ade asa enti mu ye ha kata na mo de maye na flowers na ye hu e wo mo ha no eno awie ye kura e na e ba abeye na ya ma na etiatia no makwaba papa no sebe ni ho ehye danye ne dinsa nti magana ne mu se papa me na dinaki dalet wa amfa da wa mada ti se mja ha na ware na me de be mamono no na ne ho nsumsum de amane me de mase otia me wo obetie amanato empanyifo se ba kata mo de mayen akohwe so ekire se Pitoo ahina miensa ba yese na nade no yemfa yeska eye enkantite no 50,000 and say 500 Ghana cedis and they 50 cedis anone mumma yen Ecolac and say Nchumuru for your friend choku ahun akadia ese ye tuto ni nyina ya to ahye choku no mu eno na ejira anim hayi efi wa se bi oba no obi na de ne ba wiase eno nti ne ntuma eni se yani age se watete abofra no e kwampa so na ene ya kwehia no ne ntuma ni ena se bi nipa ba ko so emfa abofra emma wiase papa nso onye opia bonti a sa afi we aye when so aye chiro kronkron edi adanse se ye be ware awo nyamisro kwan so eno nti onfa chiro kronkron enye nadanfo na hye sudie nso ni eye kawa ye de be hye no nso obi bi obe hu no hu se sese obi ensa edane so ye fi ho anso ho ye hwe kacha ni mu na kire se ba ye mbako 50 enam anso eka ho bie na ye ban se ya akwantuo no amu ya tintintin no ye ka kura be se kwan so ama ba ile ni nyina akaka ni mu ye ntumi enso abio the same to ye bedu 100 daniska ye no 600 Ghana cedis titiska no 6 million eno nso ni ye fi wa enkoko emienu eno nso ehun sika ni 50 cedis snuff
anase asra a Nchumuru for yefro no kasepure anonso to wa mienu anonso ne de ni sebio ya ba mu yi abusua ma yehu se anya abusua kitwa na ya bedom yi abusua no do so pa yiye eno nti ya ba ya no ye kura ye nsam sika po sika no 2 million akontafo e monje na monfanto biscuit bi enwe afe ya hwe yan so a abo no man nyina echi no sika bi eda so a aye titi sika no 15 million and their friends 1,500 and also any nti na chese mokrata hu no ma mo de ma nyina no ye di aba nkra me ne ma kwara nso ko kache opa no ma nti ho asem eno bi nsa ka ho asem but ya me kache kwara no me se ba mo okuna mani nti ho na nka me ya kwara no ibo bibi kire o mo se a family say but okwa on free back na me hu say e ya adwuma na kono ma chen ho nkra on free me to me say his own decision no na or the aba no well it's okay for that. Empani say ade a yede ensa ye no wodi nsu ye a enye yie ne senti ebra a wode ehuade ye nneema mpanifo eka kire bema no ene na busua no ebi eto sini yenkonkotie senia ye papa yi wo kire mu efaaye mpuna emu akese no ewo mu ho ena bare nso emu akese nso hye ho ise wanya ma half 500 half 500 eba ne say ena ono ga take ni on decision no di sisa no laba se ye ba no ye so banya ba no fine obanya na no fine but wanya ma half 500 sa na ka chen se okwa ko ba mane se wa ba na ma ko ba samra nti e ba ne se e na ko ba ne sa sabi oba no de nintia na aba ha anti se de amukan no yesre mo ye ne mo entumi ndi achinje ebra ya hwe ade e wo mo ho enti enye na ba o Mr. Sane enti ya beda mase se ya sum te yen ya man ne amamre wo ho no e kire no ye ne mo aba ya samo ni die mo a e wo ka cha ni mo no ya nsheda an churosika din an to bet mo se mo ma ya so ete but yen kita wodie no an si so enti we de mbefa efiewura ndi die mu apa mo chew se ebesem mo se yedi 200 ebeso mo so na ni aka no so mo de ama efiewura na o de atonsio ni die mu a ebacho se na pay for sie no ye se de da ha no eno aso na akwa obeto no e de yeso ye be hura fia because ani mam dia obetra so manage dem from ma because anko wi man se na o hwe dia na so enti ni e kan se ni amuke de yatum se ye pay ba no e be betina na yeso ye nsa nya me bia akoya no enti ye getu ni enti a ye twa na mo ba no pese ye hu ye twa ni a ye hu ye yere no ti esra mo enti yesu ba ko bisa oba no se enoma oni bema no enoma mo da ba no bema bi si odi bibi ba se yenyi ntum na oni no kotena yinko bisa se enoma mo da ba no e on na dwe yenyi se ogitum a bajo okobisa wie na so oba obeti ne wona nu Kanu wa yise banati anya kasa be ya yare ne mpa banati kanu wa enso ma kwa senia yeye no wo baabi a na ye tai eye no wo awaregye ase no idru saa bre ya ye gye sentiade de kofa oba no ebanti eno ena ekoso Kama mo kola nga mo yamo kama na be atibu
Dana mai mudaso Amansambo mudi baby amukobia Dana mai mudaso Amansambo mudi baby amukobia Tima weni nyisa ufrigano Amapunti onya yeso na yeso mbio Tima weni nyisa ufrigano Tata se bebrebe mumienya yo Tima weni nyisa Ababaawa no na omo ede no eba ayefro Mama be jayeso aye mama ya ba kon kuya na yo mama be jayeso mama ya ba kon kuya na yo mama be Bemba no a yedi yeba no ema no no. Ebia na yewo. Eni bemba no. Enti ehia se mu yi bemba no meche no metena na yedi yemfa de yire nsoma no. Abrante yi ni fa efi se fi bekwai. Ni fa nso efi wale. Ono ene Wambo unsam kra. Mumbi sana mami. Ayo no. Eye wuja. Where mane? What's it no? Where mane? What's it ade no? What's it ade no? 5 to 6. Enti what's it no? 5 to 6. Abusua no atonsa frɛ abranteɛ no sɛ ɔmmra na ɔmɛbie kasa anim ɔno no nkɛsɛ ɔno ɛna wabɛsrɛ no sɛ ɔware no no na sɛ ɔkɔ akɔhwɛ sɛ ɛyɛ ɔno a sɛ ɛnyɛ ɔno a na yɛatoa so ɛfiri ɔbɛbie so no nso no koraa no ɛsɛ sɛ ɛtua nkwagyefoɔ no ɔmɔde afere ɛbie kasa anim ɔno no wahwɛ ɔhu mmirika a wɔde ɛrebie ɔsɛ ɛyɛ ɔno Amanneɛ ne amammerɛ mu no kwan a ɛfa so gye awadeɛ no ɛsono mantam biara anaa abusua biara ne sɛnea wosi yɛ wɔn amanneɛ. Na nea yɛhu yi, nka ɛba ne sɛ yi a yɛnim sɛ asɔredan mu na yɛyɛ ne sɛ yi, nanso ɛkɔbaa ne sɛ yi no na kyerɛ sɛ ɛyɛ wɔn amanneɛ a wɔyɛ de ma awarefoɔ. Ɛno nso mpanimfoɔ bɛkyerɛ mu sɛ nti a wɔyɛ ne saa. Nti ɛnyɛ sɔfoɔ na ɛbɛhyira so na mmom abusua no amanneɛ a wɔyɛ de ama awaafoɔ no ɛna yɛne so a yɛrehwɛ. Nananom a ɛwɔ Bejemsi wɔn amanneɛ no mpaeɛ na mpanimfoɔ reyi de ama awaafoɔ no. Ewura no a ɛda koraa no a nsuo gu ho no mu yɛ dwira. Ewura a yɛfrɛ no dwira no, ɛno na wɔate ato korowa no mu a anaa Buroni bɛka calabash yɛ a nsuo tae ho a nananom de yi mpaeɛ ama awaafoɔ no. Dana mai mudaso
Tima when you say Figano. Oma punti ogina yeso. Tima when you say Figano. Meta ti se bebrebe. Umina yo. Tima when you say Figano. Aye betu maka bebebe ya. Umina yo. Ye mu ame mu penifo. Aye koso. Ye wa ma be ye ogina yeso. Aye somyo. Wa ma be ye ogina yeso. Wa ma be ye ogina yeso. Aye mo ma ya nyaba ko kuya na yo. Wa ma be ye ogina yeso. Wa ma ya nyaba ko kuya na yo. Wa ma be aye se nyame wadmo e fiadio no yachi. Aye se nyame wadmo e se chijinafo. Aye se nyame wadmo. Mpanyinfoɔ yi mpaeɛ no wie saa a amanneɛ mu no wɔhwie nsuo no egu awaafoɔ no nsam ma ɔbaa no de fa barima no anim. Barima no de dware ɔbaa no anim. Ɛnna makeups yi nyinaa na wɔapepa yie, wɔahohoro. Wɔde sra n'anim mprɛnsa na ɔbaa no nso de asra ne kunu anim mpɛn nnan. Ne nyinaa ɛyɛ amanne a wɔyɛ de ma awaafoɔ no. Yaja wari bebree, but yama asroha. Enti sania amanne ne amamre esi kɔ wa ha yabehu ha de no. Infa ye ni agi. Me baba akwa ene ne ba osi o anka wa ma anka wanu ne ho. Eje se mo amanne a yadeji aware no akɔ no na mo mo se ma mo. Efe pa. Aha. Na kakra me pese me ne mu kani asafo a yenua bema ene yenua ba dem no me na me ye osofo a me da no Ghana ha Eagle Vision Ministries asafo a ewo America, first African church in United States of America. Ebra na ye to enkwadi fi abibima mu kono abibifo a yade omu ko nyina babia yade omu okosue Mississippi ehona na ya golf port a these slaves ne ko enti abibifo ni ko duru ho no omu de yenya mesoma a na yesum wa ha ne ekoi enti asafo a edi kan a yete no abrochi memu a ye America na eya bibifo asori eno na ye nua ba na ye nua ba ma yade bia ba Ghana ha omuko enya one man church eya asori kese pa eno nti anope asema mene mo ka ho asema yakitu abi yabre ne ko matu din say the school called marriage school a ya fra no aware there was school a yakosua bibia class 1 up to university no wa graduate but na aware a mene mo ka ho asem no eno the friend the school called marriage ya me pesa me kire on say na aware konso eyadan eye school ko enti ya papa num ni ye nuanom a awari mfie bebra still a blows ne niama ne menteme ho ase ni we ni na komi chese ade na mo headmaster ya kirom no still a mo nyeden omo nti ase se ye ko school na se ye te eniama se a ye try exams a ye den ye pass enti sa oti ha na se wa wari still a twitwitwi oba kasa na sunto na ye butubi na ye ni se ya e kire se headmaster na de a o kire mo no mo nti ase na awariemu nso headmaster enye nipa awariemu headmaster ani onyankopon hallelujah enti ya wari no na ye pese onyankopon edi anim ye behwe bibi wo Genesis 2:18 and 24 and the Lord God said it is not good that a man should be alone. I will make him a helpmeet for him. Therefore shall a man leave his father and his mother and shall cleave unto his wife,
and they shall be one flesh. And yes, onipankwa bayade ebetna. In the times of the old, titimre munu anasa Bible muno say Bible say Nyankopon ebo obo bibia wie no e na obo nipa ana meboa. Aha no aya na me preach na me ka na ma abo afu so me ma me no. Ye ba mpanimfo ama ye hu say the amamre da no eho ne ade adan. Enti me so dia trusam da na no na me de ka. Enti Bible ka say Onyankopon bo nipa na onipa ye hwan. Munya no mami na onipa ye hwan. Na onipa ye bema. Akire nu na Onyankopon said ene memmo ne seso dan. Boafo anya ne dan enka no nti onipa ye bema ene oba ye onipa seso boafo bonsema ye ema no. Mo mo sema ye pa. Onipa nko antimi ntena. Enu nti nene yaba ha ye hu se abrantie ya osi oye nipa no aya na mema ye moboni enka no kre. Abrantie ya waba osi oye nipa no ono nko antimi nya dan ontena esese okope ne seso boafo. It tells us say without oba a oya boafo no bema wo ye hwea enye dan enye yi. Me pasa me kira made kakra adesua so ama ye hu se obema wo ye nipa no bema bia ha no mema ntie nie mukofi amabre mu ho ase ama mo yire no ntie nie adesua kire se ye nyi no bema bia wunyi kosoro no na wadwen eba fom tie nie bema bia wunyi no sa wonte da na wadwen eba fom oba bia nsu nyi no na nadwen mu edo ntie nie pa na wotie nie a oyire kasa a wobeti bema wunyi no na wadwen ba fom oba nsu nyi no na nadwen ekosoro enu nti na titibre mu no na mema mpanimfo pa wo ho te se ye nananom ne ya ofa no ma ya betu omun nanso se base BBC abusuamu na se ya pese ye hunu nyansa pa ya ka se yanko hwehwe hwan yanko hwehwe abrewati aiman momom nsem eche se wunyia emema no munyansa asa meka hu bi na emanu ahu nyansa enti mpanimfo kotu agina yasi yanko bisa abrewati esanse abrewati onim nyansa echi akokoretia amen sanetie na sama mi kanu enti yanhwehwe ne saso boafo enti ana abrantie wanya ne saso boafo na this lady I don't want to talk too much about her minim ne che yansana mi behu obema na yabompa ebebre minim se ne ositie oya very hard working enti akasa oba boafo atuyen no ha de minim obra na obo so oya boafo so onye boafo but obedi asantima mu ni de mahu ni se onye oba oye oba ni hani tambia opese oprese oba den oba ye dwuma oye bibia nso na se problem bemu a opese osiki advice na otimi de to aso enti metini agina aka se bia oti hai oye obwafo Africano amapunti ojayo so na yesombio tima we ni se Africano eta se bebrebe mumienyayo tima we ni se Africano aye metuma ka bebebe ya mumienyayo ye mo amem panifo na yenkoso wa mabe ye gnaye so na yesombio wa mabe ye gnaye so wa mabe ye gnaye so afi wo ka sense mu me abrante Abusuapanin wo adansi foni na anim mi na radi Yesu Kristo mojem mi na radi Yesu Kristo dimu mi de kawai shaw same yire kawanya ashansudia bejina ho se ena o ya me yire na onyamia kan yabu radi Yesu ya do wase Ave mama unsem na afa Onyame anu asem nie ahemfoni amahene kasa yentumi mpuo masem so ohin kasia wa asase so kwa wo ni tumi safoa ene Awurade Yesu
Nenum asem nie. Enti de sane sa se akwantu amutui. Da bia mo ba de no. Mo nhihye onyankopɔn ti mo pɔne na asemu. Ansa no makomo ma me no. Ensam bi obato ma wariam a ma me ne agent mi mo ha. A Jesus onyankopɔn. Eno ti wanya na me anum asem. Na mo nkai ma kwantu amutui se mo hia de ade a. Oti asefo Yesu Kristo kasa tumi ni na bebrase. Eno ti je na mo fantu mu kwan. Fama yire. Como se ne. Ejina asofo ye opapa no abusua a efiri sehwi ene woni omufi wala woni nyina na mu ade na se kese e mamo so kira adepachi na ati se akokodi ni ebo kokoro akua na eye asafo a ye fimu ana fe abusua hodo mienu a ye fimu a ene ya ba ye na ye de ye na ase ema chamba ene wrenja ana Bejemsi man nyina ade da mase eda mase nyame nhyiramo sende ye nti na mabehia asem adaagye kasabre bi mo adwuma kwasa agi mframa nanso enam ye hu donti mo asem adaagye e de ohyew ye ebekum hu a ye ntumi anya amusa ye di kan ye kura ye nsam shinap abroche de yi sa empinfo anye na we ache no mfo yi apaye se be ya enta ebefi abwe sa ware yi mo aba afi adwuma sem so ebekoyi e wabusua mu if you want so ensa dokodoko yi create baako enso abusua ngie na no kwasem ye tena ya ache ye minimum awo na fe yemfa empa ye minimum na amanfo ye behia nso yemfa ngu ye fupamu edamase Bejemsi krono womo amanie wawade mu no bema no papa akonwa eso abaaye yi akonwa papa no ayede ama ne ba no se onfa nko ne kunu efie na wo bonatenase eprekope nti akonwa no ne abaaye ne nyina wodija womo ba ne kwan ema wokotena ase de ware na ware wokotena akonwa ne so a wonko ensan mafi awade ya ne yabaye ho amamre no amamre a eda aware ase na yana no ehye a ebetuye efri Nchumuru aye fre ose Bejemsi amamre na amamre no ahyase ne aware no yade a enye ye ne ehye na ebom efri yana no ene ehye to ahyase ni se ansa na oba no bekọ abonten na go hye be ma bi no bema no hu se openo na ode no betimi aye bibia na se on betina o so di ka be hu abusia no na ye fre bi se kokoko ana se na edi kan a obehu se bema no ba ufie na wa se mu ti utumu a obeba fie ye ntimi empamo ebi se ye ne be se bema yi abe yi ni ho a kire ye se efi ha bema yi ba yase ene ye fere kokoko ana se abamda edi kan na ye gitumu wie a eno no ye bebo sa no a oba no ne papa no bema no ne akwana ma me ene papa ye wo mamre se omeji na omechem ahuro bienu na wucha ahuro bienu a efa abekọ papa chai na efa nso aba omame nchen eje se abusia no aye papa abusia omame abusia na jetum se sa bema yi esi ye bape na ye jetum se yitumi wie a yetumi etena ho bedi be yese sa humbo na mamu a be se na kakra na obema na aboa asese ne ho abe hu abusia fo no se afede me se bema no me yire no tiso ade enu nti no se oba obedi ka be hu amamre wo ne yese wo ye e wo ba no tiso no na abusia fo no de ama no so obetumi a na bema na so se batime kwa ba yene oba no papa bonkomo ebisa no wawaregye mu no enema a womo eje ni amoji ni se ba awade afabu a yeje
bayerɛ 50 akɛseɛ ɛna nam esumnam o ɛyɛwuram nam o yɛgye no chance baako sɛ ɛno no wantumi anya saa afa yɛ mebɔ din no a yɛde sika ɛyɛ ɛno na yɛwie a ɛno ɛyɛ nsa ahina mmiɛnsa baako bɛkɔ ɔpapa nkyɛn na baako akɔ mame nkyɛn mmiɛnsa so bɛkɔ ahemfie ɛno na ɛdi aware no ho adanseɛ sɛ obi kɔ so aware no mu anasɛ aware no ɛbɛyɛ basabasa ahemfo ne wɔn aka mpanyinfo nyinaa wɔn nim ho asɛm na saa amammerɛ yi ɛkyerɛ sɛ aware no ɛbɛgya mpo a yɛnya no ɔkwantimfi yɛnya no wɔ ahemfie ɛkyerɛ sɛ ɔhene anim ho asɛm na deɛ ɛwɔ ne sɛ saa bayerɛ 50 ɛne ɛnam ɛkyɛnse a meka ho asɛm yi no sika so ɛka ho sika no ɛyɛ nea ɔmahyehyɛ ato saa mbrɛ no so yɛhyɛ asɛm na ɛnte sɛ na yɛbɔ din sɛ ɛnɛ 50 million na ɛnte saa ba ɛyɛ sika ɛda so sika da so no yɛgye hyira bo nkɔtoa nso mmienu anaa mmiɛnsa ɛfa nso bɛhyɛ kɔ ahemfoɔ na mmienu no baako bɛkɔ ɔpapa nkyɛn na ɔkoro nso akɔ mame nkyɛn ɛyi nyinaa akyi no yɛhyira wɔ ɛyɛ ɔbaa no ɛne bɛrima no ɛwɔ abusuapanin anim sɛ yɛhyira so a yɛde nsuo ɛne dwira yɛfrɛ ewura bi sɛ dwira yɛde to nsuo ne kuruwa mu na yɛde abɔ paeɛ ɔbaa no ne bɛrima no deɛ ɔmo nsa bɛto wɔn nsa yam wei de ne nsa bɛto wei deɛ na wɔn nsa bi sɛ to yɛ bɔ mpaeɛ wie a na ɔbaa no ɛde asra bɛrima no anim ahoroɔ mmiɛnsa na bɛrima no nso ade asra ɔbaa no anim ahoroɔ ɛnan kyɛ sɛ ɔbaa deɛ yɛ nan ɛna bɛrima nso deɛ yɛ mmiɛnsa yɛde ɔbaa no ba ɛma yɛde aware no yɛde si obi so de aware no ma bɛrima no na bɛrima no nso yɛde ama bɛrima no nso sɛ hwan nso na ɛgya aware no ama bɛrima no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sɛ nsɛm bi si akyiri a wɔn mmienu ɛbɛtumi adi nkuta ho na yɛasiesie aware no ɛni ɛkɔsi a na ɛde afutusɛm ne nea aka no ɛde atoa so awareɛ mona a mo sɛ awareɛ no kwan no ɛwɔ ɛne kwan tia sɛ woware a wɔso awareɛ de na wɔtɔ wo prat bɛrima ma wo nsɛm nyɛ den fa aduana ɔma wo ɛsɛ ɔma no scarf wode bɛyɛ aduane wo fie ɛnte sɛ a wo sɛ wobɛsu kɔn ɛma kɔ adwaman a ɛfiri saa nneɛma woma wo ho mmɔden ɔbaa na nkɔpɛ mmra na moadi metuufo ɔmmɔden na yɛ adwuma ne na nyɛ wo nsɛm deɛ ɔma ɔbaa no bi menim sɛ wɔkɔ sukuu adwuma bi ɔyɛ adwuma menim wodɛn adwuma no a woyɛ woyɛ dɛn fita wɔ he magazine new and old ndi yire ho ka kyerɛ ho ma wo nsɛm yɛ den afei nso abusua wabe ho nti na ɛsi bra ɔbaa no kurom no bɛhu abusua no nyɛ sɛ wobɛhu bɛrima bi wabɛkyia no wɔ sɛ ebi ne nua bɛrima mpani sɛ kwantenten awie wɔ aboboa no ɛha ɛna brɛ bɛma yɛ kwan na aware a yɛkɔgye wɔ Nchumuru Traditional Area ɛyɛ Oti mu ebesie yɛma awarefoɔ no nyinaa tiri nkwa ɛma wɔn awaresɔ nyame ɛntɔ nhyerɛnso ngu wɔn awareɛ yi ɛso na menam aboafoɔ ase Park Prestige Ventures wɔn abusuakuruwa junction ɛna Jasmo Agro Industry Limited wɔn gaari ne wɔn nkonkontisam ɛda wɔn ase sɛ wɔn de pia yɛn ɔdɔ hyetɔ ɔdɔ foundation ɔdɔ sewa foundation da wɔn nyinaa ase ɛma me crew nyinaa nso ayikoo me den de ɔdɔ sewa ɛnema apɛw adomdom yɛn a yɛwɔ ne dasɛ nnɛ ɛyɛ ahyia yɛn wɔ social media no so YouTube na monhwɛ na monlike na monhyɛ
yanto twini yanto twini menuanum da bia be ha ye pa amamra yanto twini saya to twini da bia be ha ye ni ya amamra odosa wa memenu aba se yanto twini free samamra free titio amamra yanto twini saya to twini da bia be ha ye ni amamra yanto twini na amamra nyina free tete wate oduma kuma body nyina wade amane ka ho ene amamra se ye fantna stasi so amamra wa ya to twina da bia be ye mobo enu nti wodosa wa memenu aba wase want na woda emi amamra nyira ai onya nkrupo twedi ampo aboa mo de amamra akwaje abasobode amamne fie wo Ghana yenu nti na Asantes ne otumfo se tutu abepio wabo odosa wa abaso se omoni adwuma sana na mampo ine da sibre wo se bonsu wane na pamfo onso se omoni adwuma amamra ye nto ntwene ye kade amamra ye bejonsem adwa gospel ima na minka bi shemu na so amamra nti ene makoya agenda ambassador echesa amamra wo ya ye nto ntwene wate so mu ye na amamra ye gina opinti na amamra ye nto ntwene o amamra